Mpaye asafo Yehowa ede animunyam na ase kase ema wo se Awurade obo ye ho bayen ohwe nso ode ye kọ ode ye ba ene nso Awurade de wasema ebre won krofo esre wo sema wutumi eni nsema ebe nyina achi na nye nhyira man eda wase we ne Awurade Yesu din mu amen Amen. ebe nyankopon ase se Awurade ayi adom na ene nso mama ye ho kwae na de asempan nso ebre mo mo ankasa mo nua ene mo dofo apostle kwaten nie the bride of Christ na moti yenkan echiya madofo no nyina na ene nso Awurade ene ye be kan se bebre a ebeboa ye se ye be kai a maybe etwa mo no ye kasa fa the seven bases of Christianity, the seven bases of Christian faith e kasa efa ho na ene no ye beto aso na ya hwehweme hu se Christopher ye gidie ana ye nsom ejina nema enso be so na saa nema nso no emu ba akokora efiri wo yemu bia brabo mu a ebe ye dem pa se ye be ko so ahema mu na saa nema nso ye be bo so yi those eno na unite ye na saa nso disunite ye those things no unite and disunite us eno na ye be hwemu saa nema nso a ye be ka ho asemi Christopher ye nsom ana ye gidie nyina so pa na ejane ma nson so na saa ne ma nson no e kan ye bom na saa nso e de te Christopher nso mu na se wunya 7/7 ya na wo se wa pa so da wo dem pa wo so yema me de wo dem ni mo se wo kunya 6/7 ya ana 5/7 ya ejene ene dem pa se ahema mu nso ye be kro na e be oboso na fi ene yimba akọ na fi ya ka ho asem de obi a enyi na so mi pa no ntie nsem no eba no so we nyango pa nsem a ye kan no e wo Ephesians chapter 4 verse 4 to 6 Ephesians 4 to 6 ya o kan wa sam se o me hunu se one body, one spirit, one hope, one Lord, one faith, one baptism and one God. Sane man sun na me nka akakra wo se me kai na sane man sun se momoden emfa asomdwie homa enkura ho ba akoyemu ipabia ba akọ ene ho ba akọ se de wafre mo nso mo fre ni da suwo mu no ebade ba akọ gidie ba akọ asubo ba akọ ye nyina nyangopon ne agya ba akọ a odi ye nyina ye so na wofa ye nyina mu na woti ye nyina mu se ye hu se sa ne man so na Christopher ye nsom ana ye gidie edina so ndi enne kan ye bomu se ye nyina no onyankopon ba akọ onyankopon ye mienu ense nyankopon ye mienu ema ye ense Awurade ye mienu ma ye ense gidie ye mienu se obi gidie nko wo so me gidie nko wo se meni da so nko wo se mesubo nko wo se me kwan nko da bi wo honhom nko eze honhom ba ko pe one spirit, one baptism, one God, one Lord, one faith sana ma we nyina no e na unite ye na esan so disunite ye nso ndi yenyi aso ye pa na asem na enkosie no ebeboa ye se wunya 7/7 dia sa ne man so nyina no se onyankopon bie wani wona asem mu na wunya hu no kure no na enokure na wo kura no saa no kure no na obi nso ekura na ebia woni ni nyina nim enni evanse enhia mu wo hia da ba akumu a ba mu nyina mo kwagidie ba aku a mo twa anya se nyina be hia asonda ba akum nyina nkotena asonda ba aku emu na nyame bese nyina nkotena asonda ba akum nemu nyame po bese nyina eti asam koro se nyame po asafo ba nyame po asafo ye ba aku pe one body ni sa asafo ba aku na se obi an so ewo mu bie na no se be kan wa asem fa yie pa na yenhwe ene ye pese kasafa one Lord Awurade ba aku ho asem na ne pese ye ka ehun se ne ma no nso no ba aku hyemu a ye fe no eye Awurade ba aku one Lord yo one baptism asubo ba aku nyankopon ba aku honhom ba aku enida so ba aku nene ye fa Awurade ba aku no ya ka ho asem na timi aboa yen yo Awurade bebre no a ene wo ho Awurade bebre pa ne ho but oba aku pe ene ye nyina ye wura ono ne Awurade Yesu Kristo wona ye awura mu Awurade mu nyina no wona ye Awurade ba aku pe ne wo ho na ne be ko Bible ni ahwe Awurade no se de nyankopon be se ye fa no ndi ye Awurade ba aku pe ne wo ho no ono ye
wansesa sɛ ne wɔte enura no ɔde enne saa no wɔte no ɔbɛde saa da apem Yesu te sɛ de wɔte enura enne da apem nyinaa wɔyɛ mighty healer emiri bi atwam enne nyinaa ɔda so yaresafo wɔyɛ bambɔfo wɔyɛ hoɔdemfo sɛ na wɔte enura no saa bɛbɛpɛ na wɔte ndi Awurade Yesu ɔna ne yɛbɛka no ho asɛm no na ɛnyɛ historical Jesus nko an wɔyɛ sɛ wɔyɛ abakwasɛm Yesu but ɔyɛ living Jesus ndi nyɛ sɛ bi a Yesu no yafa baaba kenka ne ho asɛm sɛ ɛwɔ mntenu ano no da bi na ɛwɔ mu sɛ ɔyɛ abakwasɛm Yesu die but ɛnyɛ abakwasɛm nko an mu ɛne wɔyɛ ni mu ɔyɛ living Jesus a wɔte aseɛ a wɔtumi yɛ nneɛma yɛ nwanwa na uhunu wabrabɔ tumi sesa na wotimi boni pa ho ban wo se de be no na ba sa hie mu ne din no wo mfimfin ti be Awurade be ahwate bo be hie mu Yesu din mu bia no na se ye hie mu akonom nsa ye hie mu na aya ne ma pasa ne mo ye hie mu Nyankopɔn din mu wo se ho no wo ho se obeboa yen wo se obegade ye wo ne ma nyina mu ni se wo ni owura wofuro bia ka Jesus ho na me nso ni owura wofuro bia ka Jesus ho de a ene ne nyina enuafo me nua no hu nya me nua no se wo dito me se Bible Yesu no na wodi na chie de Mary wo no de wu ye osoro ye no kwetana ye mu no wona wodi na chi di a ene wo ye menua me nso me ye wu nua nti ye nyina na ye ba akọ ni ye ka Awurade a Lord wa kasa wo de twere Bible no aye apam na ka kosa apam ofro nwoma no the friend curious na sa curious no ankasa no so no it was mentioned 740 times in the New Testament ofa Bible ne ken kaya oka amaye to go see adisem a Awurade no nko bodi maako 440 times in the Bible na kasa no a o chire mo no kasa no curious na wo de e chire e kasa obi Awurade a wo de e chire ye kasa no a ye bo so bebre to wo ye kasa a wo say he to whom a person or thing belongs about which he has power of deciding. Master, Lord, the possessor and disposer of things. The owner, one who has control of the person, the master. And the case of Obi Radia, the prince, and now be the sovereign. Na me and yasam get to a crack. And the case of Obi Radia, sa tatano, yet me the mic on Yamupo or so near Sassi. Though a Yamupo Kwan, you use our tat and on Kwan the man or dear. Na chini ebe kan wasem eni yese e kaso obi ye Awurade a just oye owner oye controller supreme in authority just oye master obi a one who controls obi a one katwato obi a tumi mu no the supreme in authority just oye master eni Awurade Yesu no so oye Awurade dia na yese oye controller or control life. We are master. To me, mono. To me, mo ankasa di ni to me no. To me. We are real mo Awurade. And he say, "O pray, you say Yesu, oye Awurade dia." Na say, "O gitu me so oye controller, on control, we be control. We master. We are Lord." Na oye owner no so. Entina oka Bible ne ka se obi Awurade ye se oye owner. Entina ya na ataya mo nyina akwa mo dito mo se obi a wudi obi so ana se ade a wudi so ana ade a wo so tumi ana se ade a ye wudi bia no. Eba be ye wura. Entina na ta afre obi se adwuma wura. Ana se efie wura, store wura, ka wura, aduane wura no ne school wura no. Awurade Yesu so se won e di wo so dia na wo ye na dia nti obi a wo ye obi dia na odi wo so na on the decide ma wo anya ona be decide anya ona ba dwen de wo pe ni mo on be dwen de wo pe ma wo no ono no boss and the Awurade Yesu no wo ye Awurade wo ye master wo ye control o kan obi nka bi na yen hwe ye ko Bible mu a Nyankopon ade Yesu asi wo se Awurade. Jesus was made Lord by God. Yesu Kristo no Onyankopon ade ni si wo se Awurade nka asomafo nyuma no. Acts chapter 2:34 to 36. Acts chapter 2:34 to 36 yenhwe. Was na David ankosoro. Nanso ono aka se Awurade ka kire ni wura se
tena me nifa ko se me de watamfo beye gona asenti aso enti ma Israel fie nyina ehunu ampa se Onyankopɔn de Yesu yi mosam no aye awurade ani Kristo on di osema Israel fie nyina ehunu se Yesu Kristo no a mukum no ena de ayemra ma yunti na de ye kan Yesu awurade Yesu Kristo straight but Peter say o address emra ne honkonkon ba ya no a o address public no asoma kan na say Israel for mu Yesu na mukum no Onyankopɔn de na asiwo se Kristo ani awurade di eni ntum tini eni Yesu no na de no ye ne ho awurade enya ono na hye ne ho ani muonyam ti oye Messiah na osan so eye awurade controller oye master oye owner ndi ede ben ndi wa wutie me Yesu wo de saka ono ye oye ka awura na ema no ana wo de se efie bi a ema Yesu ono Yesu ye efie awura na wo so tumi ana Yesu o so tumi ana o so control ana onu so control di a ene ehu ndi awurade ba ko no ye tiretire mo ba David wa anko heaven nyanso ka wo so asem obi besbetima obi Nyankopɔn betimi abie obi ani nso na aka onko heaven a obetimi hu heaven nsem aka onko he na betimi abie ni ama na aka heaven nsem wo se David anko soro nyanso ka se awurade ka kire ni wura mi David mi wura no awurade ka kire mi David mi wura e de so ne ngo be de e ka se asema se bo mi kuna mane mi wura mane David se Nyankopɔn e ka kire ono David ni wura Yesu se Yesu ntan ni fa so ko pe se odina na tamfo be na asenti aso ndi wa wotie me tie ase se Yesu no Onyankopɔn adina ya awurade ndi ono awurade ba ko penso no ono nko an ni awurade a obi nka no ho awurade bebrenu a na wo ho ba Yesu die obi nka no ho enso emra Yesu wotie ase no na asuafo no na mo fa na awurade preko pe oka John chapter 13 verse 13 John 13:13 yenhwe John 13 o say modi e mafra me kyerɛkyerɛfo ane awurade na mo ka nokore na meyɛ ense nipa ka nokore o say modi e mafra me kyerɛkyerɛfo mo fra me master ane lord na me ditum nsa me awurade ti Yesu oba wi ase no wo ditum nsa wo ye controller wo ye master wo ye owner wo ye supreme the supreme in authority obi owo tumi ono tumi decide ye enkwan ne no wo ye de nyina wo ye awura mu awurade no osemo de mo fra me awurade na me nso me ditum wa mpo di Yesu ba eni kan ti ase na suafo no Nyankopɔn bi o mo ni ma no ama mo hunu se di o mo di nachi no wo onene awurade no no nso onene Messiah no o ka Bible no a senti o ka Philippians chapter 2:9-11 Philippians chapter 2 ya fe ye hwe o awura no ba ko pe no Yesu no se o na control wa na wana ye orura oye orura mawana oye master mawana otumi mawana oye tiasefo mawana nenhwem Philippians chapter 2 verse 9-11 2:9-11 o se enu nti na Nyankopɔn so ama no so kese na wadom ne edin aburu edin nyina so se Yesu din mu no osorofo asase asofo ene osorofo ne asase sofo ene asase asefo enkotoje nyina enkoto na pechirema nyina empa mu nka se Yesu Kristo ene awurade ema adi Nyankopɔn ani mu nyam anwo se pechirema nyina o se ewiase Yesu be ewiase obewu wodi nkonim osore ye ya mani edin aburu din nyina so edin bia ni ho a ewasa ase so eburu Yesu din so okọ osoro edin bia ni ho asase ase edin bia ni ho ti odin buru Yesu so dia ene minim no re din ma wo edin bia ni o se na se Yesu din mu na osorofo nyina abofodom nyina obi akoto Yesu o se osorodom nyina angel bia ni akoto Yesu o se angels awosoro ni dom won nyina obi akoto no obi ama ne fom de obeka ye fa na ena afi nso no osorofo asasofo nso ye ne yete aso bebre no aye mu Yesu na nso ko osoro abofo mu otumi abofo mu ahoden no omu nyina bram mu asema Yesu Kristo omutie no ndi se wosom mu ne wogidie mu no se wontie Yesu a so abofo de otie Yesu wo se azazofo nyina ye ne yete azazo nyina obi ankanka ne wo including you who are wotie me wo se obi ankoto Yesu
wo kotoje nko ade a so koto Yesu e so wo da no fam na wo di ahobarase e ma no na fanya no nko wo se matachire manyina mpamu nka se matachire manyina nka se Yesu ni awurade ka se Yesu ni awurade o ka wo tachire man nko ade no ma mfa nka dia wa so Nyankopɔn ni monyam eni Yesu no wo ya awurade nya se dia be ka se Yesu de wo de se Moses wo de se Abraham wo de se Adam no enya sa akura ni Nyankopɔn be se ye ka wo se tachire manyina mpamu nka se tachire manyina mpamu nka se Yesu no wo ni awurade eni sa wo tachire ma na wo mfa mu nka se Yesu ya awurade de ya na wo nye ne lordship ni di ya wo nye awurade Yesu ni lordship ni di ya wo ye oyera bati ase anya sa wo di se Yesu wo se tachire manyina mpamu nka se Yesu no wo de se Moses wo de se Elijah wo de se Gabriel no tachire manyina mpamu nka se pamuka se Yesu no wo ya awurade Jesus is the Lord yes Yesu Kristo no o ka sa pa uma di Nyankopɔn enya ni monyam wanka se obi an koto Gabriel ana Michael ema Nyankopɔn ni monyam ana se obi an koto Moses ana Elijah no ana se Moses yanka sa no wo Yesu akwada awu wa wutie me dika no se Yesu no Moses no odidi Yesu na ase ba na nakwa so bebre mu o mama Moses kura Moses asem so kura che Yesu asem ayawre ho sem pa so bebre wo zo Moses nensam no Moses nsam kan no ye kan bebre kura che yin age nkwan Yesu Kristo obewu ye no nakwada no Moses ye Yesu akwada a wodi ni na ase ne wo nakwada eni boss no amu ni Yesu Kristo wo ye kasie che Moses ndi okwa sori bane ye kan ye Moses nsam no ye kasie wo sa esunu mu dia na Yesu nsam ye kitu abi ye poor church wotina ma wontimi nyankwaje Yesu wona ye master wona ye controller Moses ho kro obe no Moses wona se Yesu kasa obeka na no atum because the boss na kasa ena nso ye hu ne sa ehu pa ye pa wa wutiem he ye pa so osora ase nyina asase ase ye wasa ase fo ho nyame bo no mekɔ details pa ye wode ye bu se ho se the father souls na fa na omokro asase ase no wose ngofo bi wasa ase no omu nyina nkoto je nyina nkoto awurade na ni me se Nyankopɔn asɛm nkosi ebe bo ya post teme nyina enka se Yesu ye hwan awurade Yesu ni hwan awurade ye awurade ema bo nsoma ni monyam ana ema Nyankopɔn ni monyam ti ade a wode wa no ka Nyankopɔn ni monyam ka wan kan na tere se bibi wo wontira se wo som bi ni wudidie bi si kwa se Yesu ono nya ono ni awurade de ya ehu pa yie pa na fe nya no nkon wo you will be saved if you confess with your mouth that Jesus is the Lord. So do no pay mo kan say Yesu Kristo ni awurade a obenya nkwaje. Romans chapter 10 verse 9. Romans chapter 10 verse 9. Oso say do no pay mo kan say Yesu ni awurade. Na do wakoma nyina gidi say Nyankopɔn nya na frawufuo mu obeje wo nkwa. O do no be kan na do wakoma nyina agi adi. Vano kan say Yesu enye wani wo say wo da wo kuna bi so asema nsemi kunu no. Enye wani wo say wo obi wo yire na ma na wo da wo yire bi say asema so wo ye meyire. Enye mani wo say meka say Yesu ye mawurade wo ye me boss wo ye controller wo ye awurade awurade no ahene mu ahene no wo say me de makoma nyina gidi na me de ma no ka me mfa nsie fo ano kam emadi Nyankopɔn nya ni monyam ni monya sa wo ano ka na waka na sa no na wo ka na okoye de wa wo pe ye nkan koye de ani a ye pe ye nkan ni nkoye de ani anje enye say Yesu te say wo ano meka say Yesu wo de say adifo no be de say Moses ana wo de say Abraham wan kan sa wo buru Abraham so wo buru Moses so wo so wo ye awurade Abraham kran tia so obetie Yesu Kristo obo ne boss na yakasa dinye so ukasa Yesu ya Abraham wo de say Abraham na difo no bia onka hwe ye no so bebre wo so say anti osorofo nyina ani asasofo nyina so kotoje nyina nkoto no ape nso ade ba kon so a no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. Onipa bia ni obet makasa Yesu ya awurade gise hon kronkron so obi bet makasa Yesu ya awurade a ene de awurade mbobro hu so ntino ene tire kronkron mu no kura na eda adi ntino Yesu ya awurade ne de ene de nka Nyankopɔn ani munyam pa na kasa abrabo oka Bible no a 1 Corinthians chapter 12 verse 3 1 Corinthians chapter 12 verse 3 o se enti mamohunu se obi a onam Nyankopɔn hu mu kasa emfe Yesu abusudie na obi antimi mfe Yesu awurade je kronkron mu
Untimi mfre Yesu awurade da Jesus honkonkron. No one can say Jesus is Lord except by the Spirit, the Holy Spirit. And in honkonkron to mo untimi nka say Yesu awurade da. And say won obi preach ana asomfo bi ana ekuo bi preach ni ye bo Yesu achi amane nyanwa. Wasu obi a onam Nyankopɔn hu mu ekasa. Obi a onam Nyankopɔn hu mu kasa bia nka say Yesu abusudia da. Jesus is accursed. No one speaking through the Holy Spirit because yes no when you no man. No. Ni din ebe na kura ma no. Ni moja na kura mi wu ni sorry ya. Bibi afa Yesu hu bia no onkan obeka Yesu hu asempa. Honkonko na de obi kasa nko ade a. So obi nam Nyankopɔn honkonko so na kasa nko ade a. Obeka Yesu hu asempa. Eni obi obeka Yesu hu asempa ni bia. Ibi hu kan hu asem, ni hu asem ni na ye oha. Hande na kan ba akora asa enya Nyankopɔn no obi kapa. Di abade ba akopɛ no. Won ye din achie. Ti honkonko to obi mu a. Honkonko na di Yesu hu adanse. Ena mama hu se wo ya wurade, wo ya controller, wo ya boss, wo ya okura tumi. On man kwa. Tumi ni na ne ena no. Na sa abade Yesu no ena ye din achie. Nti se so obi enam nyame ho so na kasa de a ne lordship na obadi atum ni moja obadi atum na wo obadi atum so honkonkon ebedi adanse a kire no na eni yanti ase nti obi ntimi mfra Yesu awurade a enye nwo wa wo tie me se awurade ba akono Onyankopɔn de Yesu na asi wo se onne obi antie no onne obi an emna ne ho asema no obi awurade bro obi an kan Yesu Kristo ho na ehu pa ye pa enen so enen ongofo ebinim ho a won kura so awurade no won kan Yesu ho from ho asem kura okwa asori bi mu asori fo bebre no ebinom se Yesu Jesus or Michael ebinom se Yesu ye Michael obofani Michael no Yesu oni Yesu no eya toro eya false enya no kura na meboa ende eya topic pa mbeka ho asem okay Hebrews chapter 1 verse 5 me kan kakra bi obi ka kire wo say Yesu woni Michael no ene asafo bebre o omo so omo ji Yesu di o omo si Yesu ye bofo Michael Nyankopɔn fo so nche omo pa okay Bible no a Hebrews chapter 1:5 was na abofo mu hwan ana waka kire ne pense me ba ne ho me na ma wo ne na bio me ye na ja na oye me oba obofo mu hwan so Nyankopɔn eye roko ne wa fra bofo nyina bananim na for the Michael be gina say Michael me ba no na Michael nyani mo nyam mo nyina ni me say wonne onkon na me doba na wo se wonya bi sa da wonka bi wonka onfa sa ni mo nyane ma bofo bi ada na Michael obofo de na say Michael Yesu a hu papa won se obofo mu hwan obo ene entereche de so pa o abofo mu hwan ene wakache ne pensa me ba no obofo bi ene wonka che Gabriel da wonka che Michael da na Jesus nko a na fi nso se oka Hebrews chapter 1:13 Hebrews chapter 1:13 na abofo mu hwan ene wakache ne pensa tena minifa esuko hi se me de watamfo be wona se ntiaso abofo mu hwan se Gabriel Michael ana ni enisa abofo nyina ekoto Yesu abofo ye ka ho asam ka be hunu ka be so mo de Yesu agina wo sa abofo Michael bia Yesu pro bi ho asam na wo mo ka ene ye wura de Yesu no a owu ye na because Michael abofo wuka emara meka sen wo de Yesu bagina wo sa Michael no wo ti Yesu bibira so ne wo tini bibira so kura e de sade ye wo de Ghana president na wo se oye deputy minister anambo oye minister what ni mo nyam so enya se bi obi ye minister onye ni mo nyam o nyam president oye boss obetumi fire minister kura was oye minister in the moment ya meka se Yesu Kristo no Yesu oye angel no what ti Yesu ni mo nyam so o man nya ka se and as far as akomo obo se Yesu no ne ho nsa na yaketua bi o mu ni respect man kakira bi na public ni nti na akoya se na akoya de some man se bia
Pan no say wheat bread. I stop it and I carry petenia as a wheat bread. One can say and then so be a can use once a move. And then so be a biahe. Nanka and a most and once I'm one here can go. Na me bo ko pay ye pass o wu tie me. O si Yesu ye Michael dia e hu pay ye pa. Di yen hwe na fe so no. Enti se obi kan say Yesu o ye Michael no o tin pose so a onye wuni o. Amen. Onye wuni no. Because Yesu no oburu Michael so. Endi o kan Yesu fro bi hu asem. Na no nko ade ba ko e fe so okọ ye obi e fe ni Indian Jesus. Indian Jesus. Yesu Yesu obe wi ase no wen na ebi no se okotena India Kashmir na ehon no ware ye no owu old age mu ngofara abirem no owu ye onyankopon se sa asem na enyi ntum Bible no sa asem enyi ntum wodi sa asem ntum obayira Bible na eka me bebi wani enso topic ba ko me fa ho asem aka obi kan so Yesu yeni in Bible yeni Indian Jesus ho eni so obi si Yesu no kwetena India Yesu ofo bi hu asem no woka enya Messiah no a Mary ba no obewu yi a o so de fra wufo mu a o ti Nyankopon ni fa wodi maye no ye me Nyankopon asem be mi ni enka quotation ba ko na fati ase okay Acts chapter 1 9 to 11 etwa ni ti akora maye o se na okan ye ni wiye no na ohwe no o ma no so na murunku no agi no firi wanim na okọ no ohwe soro ha no hwe emema ba nu bi a wo hyenta de bita ebegina won nche na okatre won se Galeria Marima ade na mugina ha ehwe soro yi Yesu yi a wafa no mo nche ekosoro yi obaba saa se de okọ yi a okosoro yi Yesu ye no oka Bible omkuja no kwan no omuni na shi yamu ansa Yesu yama na so wokro kakra aka no ansa wokro no omwe na saa na fe munku na se de alupre afi de awura munku na fe hu ni bio e ho na so abofo be gina kan sa abofo me ngas e gare na ma stem na hwe soro Yesu yi wa fa ne mo nche kuri se de mu hu se wokro ya se ya no be sa abo ne se ya ne be se bo kam se ya ne be e be plan obi a be hu no okọ mu hu no wo ban so obi a be anya kokko mu asam da na se Yesu ko soro na Bible na se Yesu okosoro ama abofo be bi ni hu adanse ye watan so quotation so be content we nyina wo se Yesu okotena India Yesu fro bi hu asem na woka onye wunia hunhum ndi onye wunia hunam ndi obetma ye wunia hunam ndi oni be di oni ne ben ebe bibia ba hunhum ndi onye wunia ndi hu wunia Yesu ba ko pani wo ho owi wo sore ye obi a oje saa ni die bia no oye wunia oya resafo anya se bia emena me dia se me ba na biye yi die me kan se obesa ba bio ene se ya ni kan nya ntum ni ya nsom ni yie ni e fa na se saa ni e kwa so no kwa Yesu oni se obi a okobi ni hu adanse ni fa bi kwa na di ni hu adanse ya wa bi wi a na wasa kwa tena bi na okowe nsa na ma di Yesu no woji Yesu di ya wa bra bosesa ndi Awurade ba akopɛ no se medere fo nyina gidi a wunia no wo mo Roman fo gidi a wunia no wo mo na afi di akaba ne se mu nyina mu atwa Mary ba na onye Indian Jesus onye Michael obi so onye Michael ya onye wunia obi so onye Indian Jesus ya onye wunia ne mo owu yi wo sore ye wote asda obesa abade a onye wunia wunya mfa Yesu di a fa Yesu Kristo na se de Yesu ko ye no se de omu so wo ko no obesa abasa minianom enne me di asem no e ba na wiye me asem no e ba na wi na se na won so wo ka fa se mi ho Awurade ba akopɛ honhom ba akopɛ didie ba akopɛ and Yesu no wona ye boss wona ye control obi nka ne ho eni mu didie mu no wodi nipa bi tutu Yesu hu a wati mo se we Yesu akoda onipa bi e wati na se we Yesu bi eni hu a obo na compare Christ wona Onyankopɔn ne hu se Awurade na wona o se nipa na obo nipa ho bae wo ye mighty healer wo ye protector na wo ti ase enya historical Jesus ho asem kra na ye ko wo ye living Jesus our testimony our young one then sense o do hoto no so a woni mu wase da so metena wakwa mu wunya mfa na se wokra ade nkwa ma honkra no metena wabra bomu na enche sa Yesu yi a ye fa na ko osoro no obesa abasa no oba asa no oba beto wabra bomu wunya mfa Yesu a ma se mi nkasa nkyerɛw na eni mu hene ye bɔ mpaye osoro ni asase ewura
ene wasem waba me dia asem na be ehye wonsa me sese Awurade okra bi e wonya hu bi Awurade me so bi nani wasem ho na onwo se wonya Awurade na sa wo ye ba akopɛ obi nka ho na sa ba akono ena kan nyina yebom obi a wate asemi no de no ma wo bi Awurade me so hunimobo de wonya de sane yade obi ya ho bae sira oman Ghana ho so yeda wase Nyankopɔn we ne Awurade Yesu din yimu amen amen adofo we die yewie message no nso mu nyina nka ba kakra wa ne se munum se masida fom nyame ya domo a me de yedi animu ya fija ase adaje ni hokora me kwaya nsi yie titro brother of Christ for die momomo den se ne enka na ma ba kora mu nyina mbeta mechi na mase no menye mase ba no ayie fefe na nsi Nyankopɔn ni monyam afija ase wo ba fija ase a ofri kuma se na eba koko board ho no a ansa na kodu police station ho a na ye no ti obia momoden se mo baba na mo beta mechi na meja maseba no kwa fefe ne manyina mechie o mu nyina asante wala sante Mr. Charles bieni ena adoma minia yeketwa ena afi nso nia me hokani oba papa Gloria mechie mu nyina ne Awurade nso empa abota mochi na ebo mpa yes Nyankopɔn da na kyeye nko ade a dia yo se ye bia nso no ye be ne onia da akon so oka ho bi mechie mu Nyankopɔn ne mu nyina nsa amen amen yada Awurade tumfo ase anope so na maboso kwa atenso ami atenenka se niema anso a Christopher Ejidie ejina so no na Awurade adom so o mayete de Awurade ba akon ho asem tinsen bibiri citizens ono ne Nyankopɔn ono ne Awurade Yesu anka say ka no ho asem no ono e controller o wi ase ndi se Awurade e controller no e boss de a na obe tran mu a na edi ne dia na ono na ebehwe abrabo so ono e be controlling ono we bibia anka sa ade amayen se Nyankopɔn ya na sa Awurade se wonye o boss de a ene